Asia, and in Tamu, Abaya Transa, after Ankasa, Yadu, Bayansan, Nella Bebe, Casapa, Afasaya Papa, Amen. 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 Na me say wetimi aba. Empire and I bebo. Sabi empire we amama kai kaneno. Esikwa kutere. Ontema ne ba. Kwakuyo ne ba kwadutia obi ehwane di. Kwakuyo ne tie di. Onten kasa me bajidi tisade abata kom do kura na bo fruit wotete ma obedie na wo de kom do nkwakuyo nyasa wone wote ya na num kare on tisade ba no ntimi ntibia wo de kom beda nti bana ya ba ya nya ba no ne aba akrantia ne ba onyesi ahwedifuo num ne mmufuo num a afutuo no waban na chi ye wuram no hwokoyi na nya wuram dia wa wuram amen ya mompai erade yesu da babishiem na modom so na ne baby ya have free piano break my yenya faamudie no oje ma yenwunu se na woni ya no ha domina kai ho na bebo ayi wo yesu dimo amen tantrasi na dia maya dia matutu bibia ntantam trase oma baba no baba batoye amen fansamboya for the magishu radisha mameno ni nkomo kakra bi emisa Sunday no ya bompa na eno aso ni ebegina bompa amen Bible ya damane mo erade adom makan wi makan sa reverse akai makone mprenso ndi Bible ne da hono machema free brother de boss ro ni asase no ye die wo mu nyina curses and a blessing my healing amen adia we study and we say apart from Eve I rather to me and so oba one woman a unyin say mo na abete yaw the one be gina ukuru amen our kind we are no sad or time but to wono ane oba na ntem okache na se wo de obeka wonanti na won so aye de be aboniti asa we share Bible no no ayadia curses by any nina we if the any free power ebe mama so blessings are by any so ebe mama so na times ya ni encheke ade yi amen and that program I am breaking our five for the can I say forefathers curses our
forefathers no eno ho adwuma ne ye breki ye janom nomia eye de abai edi won so a abedi yeso amen mawe moni o mabiso memfamfiri Adam no me de ewuru nipa nyina curses of Adam ewuru nipa nyina amen mishake nomia ya dumike Yahweh Genesis ebi anasa no me bi ya dome Adam no the curses of Adam beruke obesam wani mu fefre ansa no wadidi nkasa ne na nchemshum mu ana obetra owi abehyew dotie mu na afriba obesa akodotie mu amen that curses eruke ana kenan kasanso yesaya de abai obi anka de yesaya de abai adomike the curses of Cain ameuru Adam no me nyame domike no ameuru Adam but no me rather the domain Adam no beuru Cain amen ibasa oti ase tietia ya de do Genesis chapter 4 verse 8 down to I think 14 or 15 na Cain ni Hebel kasa le ba se wo fu mu no ke sori tia ni nua Hebel na okumu no jemeso amen amra na onyankum Cain no na curses of Adam onyankum Hebel no na curses of Adam another Cain and Hebel in also amen curses of Adam another Cain and Hebel so another Cain because of ne father curses adwuma mu bra mfifire sam pains what yenti na for boy na nso rade ani amen wo shabra wa bre na okosisa na duani mu a esombo akọba afode no a utimi se ayane ya we mfra komam ani do amafode no na uti aha wasena Cain soriti alinuya na wokumu no this particular curses common within oje me so amepe amen me no di we unnim se onana na bia die wuda oje me so amepe amen o father side unnim because why am I here amen the curses of murder ebi ameka say onana na nakum nipa kum say when you are abortion you are a murderer welcome with amen so you didn't say now shall say ko yin say ni ku a we wudini Cain any Hebel ne brother omo aba for dem nyame Hebel dia so nyame ani Cain ne kasa jemeso amen
enye Hebel ana fro soro kaka kire Awurade sɛ Awurade mimi ana de na enye Hebel na kaka kire ne sɛ hwɛ no wa mo ani anyi mimi ana de ho na mo ani nyi meme de no ho nye Hebel na koye aye Awurade no ana ewe ke na fore ewe Hebel afode ohuru sɛ saa afɔdeɛ wei efra komakoro gyi mu amen na saa afɔdeɛ wei deɛ emfra dwempam mebakyɛ wate ase enye Hebel ne kɔka ase me nua no wɔwɔ nneɛma pa gu hɔ nti deɛ wayɛ no na nyame manyi ntom ne Hebel no kɔka but ɔne ne kasa nyaane mnasepo Bible ni sɛ okum no yɛmɛ sɛ amen yɛwɛ curses a ɛbaa no so sɛ this particular curses ɛda so yɛ adwuma ɛwɔ wo dini so obi a ɔdi awu biara no this particular curses ɛda so bɛyɛ adwuma wɔ no so ɛbɛyɛ adwuma yɛ n'asefoɔ so adwuma ɛnso bi a na ɔnana bi ne kɔdi awu wogye me so amepɛ amen na ɔdi ka kyerɛ wo sɛ wo maame ɛnome nyɛ wo nome ɛni turo sɛm but wo fada side sɛ wo papa ɛdi bɔne a nome ne ba wo papa ɛne ne nuanom so saa na papa di bɔne a nome no wogye aseɛ wo papa nome no ɛkɔnka papa a definitely ɛbɛba wo so amen na nam yɛasɔfoɔ no a yɛnyaeɛ no ɛnyɛ ɔmo a ɔmo bɛtoo sɛ yɛdi nnadeɛ nti yɛadwe yɛ sɛ yɛ maame abusuam ɛne ɛnome firi yɛadeɛ bɛn ɛba but in the sight of God the way nyame mu no yɛni nnadeɛ yɛdi agyadeɛ agya ɛnome na bɛmma so nti sɛ wogyina bɔ mpaeɛ kɔ maame abusuam a wodi akorɔ amen wo maame no nome a ɛbaa maame soɔ yɛ ɔno ne papa sare wo maame no nyɛ ne papa ma ne wo gyeme sɛ amen nyɛ wo maame ne papa ɛma ne wo ɛna wonyɛ wo maame ne busuani meka si so dua menim ne ɛmɛka wo papa ne sare gyeme sɛ amen yɛka deɛ odua yɛnka deɛ ɔkora yɛka deɛ ɔyɛ deɛ bɛn yɛka seed yɛka deɛ odua yɛnka deɛ ɔkora nti meyɛ example bi ma wo sɛ mewɔ sika bɛyɛ 100 million na mede ma sika korafoɔ sɛ mɔnyɛ nkora ma me a na kyerɛ sɛ wɔ mo de a amen ɛyɛ me amedia bere bia mepɛ no metumi kɔkɔgyema deɛ amen saa na barima ne ɔbaa wɔteɛ ne yɛayɛ big mistake ne nyinaa ne sɛ yɛbɛtoo yɛ maame nom no titiri akaafoɔ yɛdi nadeɛ nti yɛhunu yɛ wo sɛ ɔhaw ne abɛbrɛsɛ a yɛnam mu no ɛfiri yɛ maame hɔ ɛna ɛyɛ deɛ bɛ nti wobɛgye atom a niwa amakorɔ mo nka maame nua sɛ wei abrabɔ wokɔ yi a ɛwɔ sɛ wei sɔre tia wei sɛ wei na agye wei ɛma nsɛm nhyira ɛnte saa ebia na wei papa ɔkɔware no no gyeme sɛ amen ne papa ɛyɛ nhyira
Ebaja what you say? Ebia dia sister we any sister we omo nyina ya nuanom omo papa baako jemeso amen ana cases ada ya papa ai omo papa so ana transfer ka omo papa ana abeduru omo so amen ana we tiri ye what you say ono dia okoware barema ono ne papa lai eya dia bai isra enti isra no anam no so be kanema enti sawoti ha se we age we isra ma we ya it is never true enya no kore se ya tinni amasi a ye be wuru kwa ya bafa so abompai jemeso amen ya tinni amasi a ye be wuru kwa ya bafa so abompai o jemeso amen asampa na me katro sampa na me katro because I am there I cost it is only Kena me trawa dewa basi okumuno na radical katra kansa ahina wunua hebal wo no se minua sohwafo ne me ana amen no se dama wayoyi wunua moja tiam frame frasase so na afi wadome wo afri jemeso amen na afi wadome wo afri asase a abue na no age wunua moja afri wo onsam no so obi ansam so se nipa bi oye innocent black efa wonsam masasi ti se wom obaye curse na curse no obekirem jemeso amen curse no obekirem anya curse keke obi ya nome na ya de ba dome no bibie ni kwa wo ye wo wi ase a jemeso abadi abai enonko meditie obi die ka moje bua no me a etano so eye adwuma besime oje me so amepe amen te mo amoye ya boche rof no na mu kum nipa o se verse 12 sawodo asase a arenkoso mawo no bai biu wo no me ne dia dika wo do asase a wo ke arenkoso mawo no bai biu enye kan ko that time no onwe nti sanu me ne kwama wona na dia bai gime so ona na dia bai na sefo obaya adwuma nanso anso dia bai nti sa oti honne na wi adwuma na nkoya o so huru se huru me kana korachero bia o papa kamoja bia ya dia bai nti this case na wa ba abdu na dia bai Gana anso di moja kaguo no ya ade ye chenke oje me so amapa amen ye buni say normal but anya normal kamoja gu osesa wodo sase a arenko so ma no bai bio obayi okuponi obi a wadi awuo odua anso
What is Siwa Ebewu? At the same time, or Sabaya Diabai Kuboni, Udini Asif or Nomi at our Maon. Udini Asini, Nomi at the home Binono. What you must swam about Amen. Yaka Kubonia, Obian and 9 Yadiabai. Ojemeson 9 Yadiabai. And Trefie. What was so Messiah Sabo? Jamaso, amen. Into what check it? There's a new person who will push him. So, Papa side, what do you want check it? Union check it through one cast on my frase. Check it. Uber say, no correct. Some men are never dear, and now Papa do I idea by dear. So for me, you check it. Jemeso amen. Me ba to asema me kan what you say. Amen. What would you dance here say? Ya ka kubolo ni a kubolo. So what you say? Obaye kuboni. Kura ufrim. What man you de? Obase say oni o ma be di afiatna. Tutna. Okobo akakra nche na wafiri ho. No akobo nche na wafiri ho. No akobo nche na wafiri ho. Wada ne kuboni. Jemeso amen. Obasa ya sesabo. Ya ka sesaboni a. Se no nso moti ase. Ana wonti ase. Jemeso amen. Ya ka so obi ya sesaboni a. Wana ti ase. Wana wa obetimi a chire. Nipa sumeso ya sesaboni. Amano momrem. Amen. Some can say sesaboni anyone. Obi sesaboni on a number sama so say kushini. Jemeso amen. What you say? Only we for nante. Kokefo gato don't say the city tata for na mu when na mu akohwifo na ono ama ya de aba nam wa boss sa ata se oni trapra babi ontimi ntro sa ha na ama ya de aba etie Jemeso amen. Yakasi came, only came, but I've affected myself when you came as if for the Yas is a buffalo, the Yakobolo, the Yanipa, or Dia was as a swap and swabba. Over free aqua Canada in Sapan, Cafan for capital now, they're cron. 100 Obakwaba now the time because a no man idea by it also a would be a no man also. Ojemeso amen. Men saba would be a no man bio. Tieni adia ba kwa me pese wo sha no nsuni. Sir, a tobibia, I was here in Yabre, a cassatra or Mount Yawasawaya the other. Ha! May catch or be our place as you wish. About can't come some mamma to me, Yabe. Amen. I offer the fear. I'm some trouble child. Some of Frabia Yawan. Abofrabia Yawan, can you have a DNA? Our Mokochi Mojani at the other Testament Mahano. Na ya what the other check it, who say, we be papani. How would you move to Guru? Jamaso amen. The free one nice say, Abba swinging answer, Mamma, or be unfound. Jamaso amen. When none popular see for me, and no one now, which you move to your papa there.
wei eba onanswa utwum ne betre ye pe ayo papa dia ntititi no se ya wo obi na se kiniji aba ho wesime ba bia na oba no otwe wempra kotwe wempra ya de nantabo na cheke je me so amen mama no ya rube huru se fia oba obi afa na papa nan je me so amen asetre ne se o papa sa wo twa no emu na wo ba de abai e be nante to obi mfa obi nan o papa sa wo twa no emu na wo be nante o betutu anama asu sibiem je me so amen te se wa enomi sa ana papa twa ya o papa wo fa ne papa nan ana ne papa nso fa ne papa nan ana wo nso abafa papa de nti tete ajani nan ana ya de nam asema da ho enteji jemeso amen me ma wa assignment ukofie na papa wo ho a wo yo ba wo ya ba ma you nice wo na kasa da ma menhwe wo na jemeso kasa amen uba wo sa no kura wona na ba man so te ase a wo de opa akogina ne na ho da hwe wo se pepe amen o wa me nkwani asapa na me ka tro nyame wo nyansafo oje me so amepe amen nyame ye nyansafo onim de onya nyame kwasia ade bi a wo ye no onim sedi o sia ya koduru oje me so amepe amen mamen ka sem bi ntro the person na no ye bompa yi je me so amen fa me ka bi wa hini bi tnase ni afra no kin aha kin wa aha aha bo yire ni Isabel wanana na tie wanana na aware wanana na awo mapepe aha bo awo ma one ma different asawo amen ana aha ani akobre Nabot wo betro woje be so amepa amen woni bisa ni bira dia wudie na ba na ni kobre Nabot bo betro Nabot nso bo na dwempo se onfa bo betro ni nya de ema Isabel akatra ahabo se ko akoma to ye na sase na ya wodia oman mu nipa nyina ya wodia didi nanom na maji ama wonsa saade no nso ampani ampa o tron woman the whole Israel Samaria ma ye betre Nabot ekum bo betro no ba ye kin ahabodia awrade bi fo Elijah aduma no no katra ne se jemeso amen Metro wadio watu surumu mfiam yansa musume nsia ampani ampa waneni kosia wayebe kumbala konfu nyina woti ase mara mira nume ne bama no wadumi Isabel aka san krama bata firi moja ebem kina habonso anome koma ahabo brana komase na urade katra ne se me de baba wo maso the curses of Ahab eba ne mba na ne mana naso amra Ahab wuya no yakosra Jehu na urade wo si ne so edarate ne ko ba bia Ahab asefo wo okumuwo mu nyira na men so anka ntin ne so wadi ewu ya dumi Ahab no ne babi nka ho oje
me so amen. Number 3, why empty a besinda? I see me in the Vias. Or a woman in our sick. What you say? I'm found or be one more. One woman in Benjina. I am no me a Dana Papaso. Nikwasu nya asini. Odifo osofo pani Eli. Ewo mamienu. Samuel ngumanu. Owo mamienu. Ana asori dan babia. Konkuru bia wono. Samani free. Kuromuba. So mo besram pata. Awo mo bone ho a. Neli mana che wo no mada. Ewo ntomadan ni nyame anim hope. Ade omode baba afode enso no omo na age no makodi nyame kum Eli obuni kom ansa no obekunu no okum ni manu bi enu ana osaka kire ne se omma kokora anka be fie aya nanke beba akodu ye sebire wasi omma kokora ntisia wo na wonye 16 years 14 16 17 ubedru 20 na nyame yaku ampani ampa Elifie besinna wo Israel akokora nka ho because there is no reverse and the curses of your forefathers no ayetuma Ojime so amepe amen. Showa sitram. Shabra obre. Adi adwuma pa na je bi wiase. Jeme so amen. Na so ya kwadefo na yade ada ho dada. Ada ho. Amen. Ada ho. Ada ho dada. Yani aba yo nyina o ma di wani muka yo nyina aba bompa ya ko mo ma me sa still process na da so ya de aba eta ho obi understand the fact I'm a break that curses I'm a sure we urade se urade huru mobo no nyi na ja no no me nya de aba inti David aya bone no o ni so wan hwe ya nyame ba tumi won na sefo odomen sopa ababa ba ka Yesu Kristo. There was a David boom to the catcher of the say who mob said they were doing a year. A some part of my catcher on Mr. Bible me would be. The other Genesis here. Yami Frey Ken as if for Nipamba. Ofre Ken as if for the Nipamba. Bama nkotna sa de nase yifri ho. Ka chen so sorry mfra kire ho. Umpa mo mfri ho. Ya be fro Nipamba. Bamfane honhom amadum Ken ni nasefo. Obi a wo anda curse bia no. Ha, oba jeru adidia. Na say that curse is breaking ya edin. Say God's spirit be used. Do catch me. Amra set ya wo set no. Nyame be fa no. Ade ne ya na japade. Jeme so amen. What you say? Into be fresh set asefo Nyankopon ma. Odo mo ya na japade. But the sunset curses Adam sunti no. Woman so ba to Adam bonus. But rather na ka say me honhom ntre ni pa mu nkosi dia ba. If it is why you honam. Asma me ka tire o nei. Ya ho adwuma. And taking a joke. Curses of your father, a pendi nipa, a dinipa so, a disco nipa. Pejauti, a man, and Paso Besutrasi. Jemeso, amen. Tenie, Obi Warawa, no Asado Abano, a Biabe Comuna, Opapanana, where you bibi.
oware obi de ne koi wanware no onya ano ne de dawie ya na oseme nware obi no osum no no ni akoro gina ho sugu awurade so ma awurade asotwe ne no me ne ba dia ba ndi nasemi ba ware no so ya de na ya de ba ebia wo ya adwuma a ne asisiu wo de ya wo me yamfa ma wo nyina bia sa na wo na ba ma no ya de ba atia obi a manfo fa so ɛho abɛ na wo ne wutwa tie ni ye me kasa me ka bi akyerɛ wa ebetimi ya pasa wo na na bi etimi nyinsa yi tugu yi ahyi nyame me nyame asotwe ba no so wo benya ama wo ebeba bedu so de baba ne maso wani batia no na waba ware na fe na sotwe no nsa ya de abai emfiri obi kura ti meka me twempena enkamawo ana ka kira wo amen ndi agyanom no me no ya tro se obi nso obi amumuyo dian give us amen. But remember the words from Paul mouth was bomode ni anyu free dia ya kasa bibi e kontonchia ase ne se ade akontono na atia antere eni pemfiri mu nya dia ba ebusuana o papa firi mu asampa na me ka kira the person na me bombo no nko aso kakra ade ma you so amen nti say oti hai ona na ekum nipa koji sikadura edi wanim you so amen me kenka hai ana mu say ye so ma boss say nyina ba bi efrenie wa ma yankohwifuo ba bi efrenie efia enipa wum tim say ba bi efrenie you so amen yeah eto bi bi ade ni o ma di aporo amen ya ma me fiefo na ehuna ma na me ma me nua hwe ya cha ye onua na so ebia na sa ya cha na wo boni din no o ye innocent wonim ba bia wasampa na obo ya de ba na wasa ya kobo Yesu asenuem obi antie o wama aka bona senuem no odi aso o mka o musi ni moja amra ya ne ya de ya ba ya matri so he called the curses. You may say amen. Me say oza Ghana say sabi krobofo ya so mo boy adwaman anya krobofo na boy adwaman konfo na chene ko bo omudua konfo na chene na wa ena ko bo krobofo dua okopa ba opewie ye no ena ya yere ni so wontua ho ka anu ade na moso nsam de bo omudua nti se kroboni ba ware na ba man se ne part da se ne ho ye fe anyu ono a izanu mi we ba dawo so a eda na wo be firi mu tise nyama ya bia bai nti anna ye be jira ni ambo hompae wo je me so amepa amen ma se me hia me se wo ma me hono fato wo ba se wo te wo dia breki call father son ha ebi ana papa epema ha wuchu muten wo yo ba be pema wo ye pema
last no last no na akofre ewo wona nanom so enu na di abusua no so jeme so amen enti wo so asakra last ni mpi wo da so abusua no kina ada ha no ba bi aba wo aworo no ho wo jere ho a wonya de abai piase aya spirit na wote abusua no no obaso otre o se yes to press on over the no pull last na idea by no am work on na pie physical na sa wo ba ware wo ba bodwaman ko se biu na naso e biu papa so wa wo di adanse aso papa o no wo mpra wo ne yirachi o wo nchenchen wo di adanse jemasra amen wo di adanse a spirit atia busua no what did the natural answer into what be Yesu do I have obetimi abaye sofo as a spirit no e be use okoma do wa sore baba ajimi ho woni mra ho so no wa badwaman na wo pacho yes into many pastors I have badwaman many prophets are about Jamano. No Jamano na yonde. No mum. Who who say why I suffer? That is the end. Why not cases no hold you by a Juma in the big so. I said, "Why am I catching? Why you hold Juma? Anna, I didn't show a catcher. Ninonko suffer sir." Maybe I suffer. Boame. I deal with women and Regina. Young guy be balmy or pretty crew. Obama was a suffer. Me and no problem. Nam say the problem is also suffer. Me who are bad. Me timina. Upon us, me pretty crew no bad the camo anymore. Dear me, why am I? Let me say, for preaching you go. Ne preaching ne dia wanim ne treat wo yare na nko anya sa obaji ani mu guase amen ida na preaching nso dia mintimi nya enne wanyim obi enya konka usu se wom asan edu su ebedu baso because the awanyim no a spirit na ayusu mu ha dia bai nti akwala ne mara na spirit ni atirimu onso ntimi mo onse buye yes. Because we study the Bible, no. Radio Abraham abunko today. Melchizedek is Abraham. That time Isaac, I want to sleep. Not Jacob. Any Esau. And so Isaac now Abraham asleep. What you must amen. Na janum abusia kodu mienu no wo nso wo Jacob na wo Isaac asirimu na asirimu oje be so amepa amen and you be sira Abraham that the blessing of Abraham akoma Isaac what you say and ya wo Isaac nyinsan e man bi enu no Assembly, you see Abraham. And so they come on as a fool. But it just said, you be free. And Nunti, I rather can't jump some dog. Jacob, Namakai wine, a shot. No Jacob on Sukra, a shot, Nunti. As it's ready, Nunti Crafo. So I don't know about your Bapanina Bajinska. What you must want, amen. It is so short analysis no and yet come but Reuben also my phone papa
nso another curse. Wakaten so we ma ho den. Nanso umpa ni niyama firi wo nsa. Efiri sa wo foro wagya naye. Oje be so amepe. Amen. Wa me ni asa de wa emri. What do you say? It is a ribbon. Can be a friend inside. Ribbon as if when you can be I at the other. Onya ni die bio. Oni ani monyam. Oni di mpa. Don't find your shame. Jemeso amen. Sana tiana. Bia no papa. Papa. Afro na jandaye. Yes, I know me any idea by. I catch the union munyam. Put him in the particular. You can't be a leader. School with him at the answer was as beyond farmer. Class prefect on Sunday and come. Because we can't be a idea by everyone suffering papa. So. If you want to say free, papa so. What you must do, amen. What is someone else? So many monyam, dibira, position. Kai, when you know my juma, your batch never bad your promotion. Now that's what to say the hotel. Because we can't be idea by free. Amen. Ebiti abrochire su o. Ebiti abrochire su. Oya ya kan otie. Onim ni enti a wo sofa. No asakra ne ma me se ma me fa me fa ba bi. Na no ma me asra di ni ti asa akosha dia ba. Bosom asema ya west. From front pipe to fire. The person Ubampire, Temeso, amen. And that time, I'm Shababu, me better, I am better Babu. Kakremi. The person, Mammy, can I hear power? The way I make a come out. What you must amen. The kind of idea by Free service in local Israel, Ruby answer for you won't. Your mom didn't come. And your cousin said that. The one maybe much we know how to Abraham. What you must amen. Maybe much we know how to Abraham. Will be upon one. And who crown who buano and so not on Waben Nakwa. Una buano, but what I say, and so no one more Talia said, more be an idea. What are your mobile? What are Mamania analysis being true? Obeti sa Kufuado, President Kufuado. What do we say? A dimionu and wakabum. Said dimionu in answer by Yamper in 4 Ghana. Said dimionu, what your friends say? Adodampa and a Kufuado. Bakoya no fight. And a Bakoya and Papa. You must say amen. It is a president no about president or baby a friend when you money at the other. Or baby a friend when you money free. You must say amen. So that you kumuni. This a man at the bokumuni. Roaring Satan. Not a papa na a bell shooter. Okumuni pasa moa.
Once curses never turn about. Papa no da so tias. Jamaso amen. Lawrence redeem. O kum ni pasa bua. When you best shooter, Lawrence redeem. What you say? The more be fallen square. On the timid no way you with you. Fallen square, papa ne tias. Once that curses, I be seen the battle. Why we are not getting who I want you to be? Just here, you need to come on, no, you're the other. Somebody has a seat to be. Jemaso amen. Ndisa transna check. Obo ana ne papa. Asemu ya make obi an study. Bia na ne papa boroma. Tietia ma. Bono preprano. Obe komsana na ne papa nso ya de ya ba. Eye busuana de. Amen. Wonso na de wo ware wo girlfriend wo boro no dodo asere. Ukra di otime bono sa kan. So when you say addition we are what the baware. What the baware. Adebia ni kwase. Wo yere no wo ye nipa. Obetimi aye bibi afomo. Wan hwe wo nan no nsa na de be prepare. Because some pa na atro. Obi wo no na ne papa on shamba. Aye busuana de. What you so amen. Oh, one out the brand of budget. Name say, what to the bottom pa. On shano. On few, my men in the bed production back. What I say? Oh, you have a catch on me, papa. Oh, papa, one show. My men, you are catch the wool. But on your way to my, and one swag. A Korani Benjamin Monoswab and Wood Jani Janaba. Ono so nhwa no da because aye honhom a dia ba ko amasra one se yani ayaba kuru Kristo no yamomoden si ebesi aginaye yie yebesi pila yamba cases ne mumfa yeso anko ya won to aso so wojeme so amepekasa amen. I was saying, you stop on it. I said, I make a throw now. Julia, you're a vampire. Me say, and yaha, Minimisa churches doors. How much like curses, but how much that they call my from. We are dancing. Jemeso amen. Into one castle, only said the oil will be a free. But the woman mean Timinio. Oh, far on Timinio. But it's slow swar. What Jemeso amen. No slow papa near Bama. No slow papa name. Oh, papa Tiasia. Sure. I know Papa Bush your penny or 2 minutes or you. I want to free. As a man, I make a know. Why did you, mammy, be at a man? Now, rather the better. So, amen. One man, I'm calling. Miss, you're able to be better at Jeffy and the fryer. Strong. I sit to the area. The better be a better Jeffrey, ne papa. Abayo papa. Okuro home abayo. Okuro home, Monsieur Abadi abayo. Yawa, a journey be onye bibi nsi. Only good finish. I want to be aso.
O good start, but only good work finish. It is a over for Koranwa. One who wants to be for us for the because I curses. Jamaso, amen. One Oba, our movement class among Koran number 1 da. Until from Korea. Oba be a Juma, a Juma na Korea, Oba Dick Jaman. Who a good start, but with a good work, finish a war father. Yahuaju. Jamaso, amen. The time of that call, I was here near Kajaku. I mean, I do not tell me the Uber cost step 2. Next Friday, we what Jamaso, amen. I am a here, and some of them boss one of a idea and cost. What you must swab, amen. A some Bible not the whole Bible Casamana. There are times with me share and you can be Sano and Mobo. Nanko biti so Don William split me a John and Iraq one of our for. But a gentleman me a so. Spirit in a sarcasm and a sabama. But we knew many now. The beauty how we be. I saw from us our spirit where we knew and what you would. Amen. Because a Jumana and not the over your wardrobe, and Pia not the upper. Miss Rana, I'm a family. And you want to say, what train will be our Bible? We believe you, man, Pia and why the other. What Obabo? Miss Mema, Messiah, my booby, my lady. Me da wona urade bia sukyerɛ man mu ne sɛ sɛ matwawura ma bobi me mfa na dai na man kwa sɔre te sɛ de ɔba sɔre yɛ ne yɛ lidi me yɛ kɔyɛ ma me hɔ metimi geji obi ma bobi me na dai me geji obi na bɔkɔ so titije gu no so de apana na kɔ no so sɛ ne wura amen rodi bia mane wɔ trosem no mu no hwa ɛna no me sɛ na wɔ maso unya kokora wɔ baaburu unya ba kokora amen. And I said, Ukoyami and Mohu be my papa Domewa. How am I never come by one fiapin and your Juma? This a beer Ukuni Yansa, no bit now. Amen. Ama Uko Papa Woko Pacha, young Consapai. Jemeso, amen. Because I Safwa Yadian, the Puna Yaku, the Locking. And to walk for ways and means, I would have had you. Would be dear qua your party and a boarding. If you are second, take what to watch your effect. What a enema. What you are here? What penica be a white. Samina Gusso perfume dashes. How can see a me tell what dear because the William well a nomi a dash what's it aja obana me mama odi a mesrawa lidi na me nkol ma ho na me papa nya me anim ni me hia ni nsem nhira anu na adom no saa no na betimi ya hira wo o ka aseda nneoma we kente
Wait. Da. Obana. Between me batini mini papa bia wo ba bia. So boa mi o, so amoa mi wado mi a wo ba be wiase. E kasa me na me hwew. Mesrew. Di kan boni bia me yo bia. Daddy, you free wo. Na fa chame. Na je wo ba nsam ade. Ne shira wo. Ne free na de kure ni. Wo be wo se wa wo ba. Amen. Je me so kasa amen. Se papa ni dia kuma paji se. No bia na no ka tro se mesira wo. Ensu yie, wa bra bon koye. Ati se dia do to prison, ensi aduo no. No bia ba nansa wo se mejawo. Na ebia na papa na dome wawu. You say amen. Na no Quran and church. The odi ade wo ho. Oje me so amen. Ninuya awo ho. Sana papa atiase a ono nso otumi. Ninuya ma awo ho. Suasuo umuti manua eso dia suche ti manua amen kachi onu asemenua ye be break Ludia wow nsami ya mabobbo so yi bonza asoma me kan no kore ha ya dome ya bes ya muna mnyinza mu ya muna muwo entina mtu di ya bes ene di ni beto no so ya nya ya bes ma me da yifri ni so akwara na bu nkotoje bompa yifri ni so aya maame wonyi ni mutua ni no adome no amen inti so maame dome wa what you say abaye adwuma de beto huna you can pray to God ebeyi. But so papa to me dear. And taking a joke. So mama the crown papa ni who saw mammy out the noah. On what to me and Sato so I'm the crown papa mamma the child. So papa no nyan sa a quachida. Abakacho so papa mamma child. Can papa the child. One yard. Obedika bufo. What you say? Na onso akopa ma mecho ansa na papa ndin nsa to so ayi no me na ya de be efros ndi obi bia wu a ano me ya da homa no one na sefo o omba ya sesabofo omba ya kobofo omba ya bipa omba ya bibia anya dia bai jeme so anya dia bai nyeye fise onana ye wudi oya die bi na shi nyame a otimi obi o asema efie we mu di omu wu dodo wudi ma bi efire ebi kura asoda ho ane yakofa obi o papa ebi kura asoda ho e po asore wa nkofie no akiri obi asoda no wa ko bon kwase ya gaman na nkwase anome eso no amen katire oni asemenu ya adeso bi aso no e wo ba bi efire o ba bi efire amba o me dia matrase ya mahunu na me adoma chira but we go step 2 they say 5 minutes to 9 I tell me we go step 2 amen because I so what adwuma bia wayi wagigi procredit for susu
What you about Merchant Bank? Abe Prudential. Amen. This is a bravo. What's that dear? Asa ya by a tankers. Wawa Kiako Kemi Chitreka. A Jumabia was so you be a wire the other. This was still. Amen. Beman who now was some power. Then it's your or more dam. Here be 3 years. I feel no better to say. I said, "Then I said, who need the power? Shall you be a Amen." Son of man, that's how we should answer. It's my baby to me, Castle. Remember, we had the number. So, we move fair. So, we had the number. Next one, you might be you. When you might be on Fanon committee crew, or Papa, we are dear, a ferry dear, that the time I saw, I was saying. Maybe I have a one. I don't know what you mean through pray. Could do Germany. We see Kurum, how we couldn't say as a Sakofi. Sako, now who deserve her? We bet me up at no Krunum. A quiet man for first with the people be of a fashion. When you be. Obey you make a man for a council. Be honor. I know Gamma, also for me. Me take it in my Baba Gias as Biado. Imagine me. And I'm Busan is hard. Also for me, you be a dear was a nipa, you be a yebi. In ye, instrument to me for Bokrono. Maybe fear and Pamomi. Amen. What is what happened? Almost Switzerland, the crowd. And you better be what the Switzerland. On what even Antico police station, see I'm Famara. Now, process for one upon. A bonfire. I are quenching a fracture mountains. I could swim with your metro. When you catch a printing, I could do Switzerland. Say, Obida in Jim or the Robert Tunti. I can't know. Mamuko tumbo le gua no akoyim campaign na aspire wedi na when you case ja wodi awo fanu me dia kro je be so amen ka tro ni asemenia se won si pagia me masi pag ndio no abetwintwa makon je me so amen me kasam pa trawo sa me kasa me ke kansam di atrawa wo yembe so woni say Cain ni baby ni afra no Lamak Cain baby afra no Lamak ono ni no mi na anu no obaye ni pa wana di ka ware tu obeye nipa wana di ka ware tu neti asem ono nso beka wase Mekafi 23 oso lama katra na yero no se Adam sila muntie menne lama yero no munya asoma mensem mikum obarama se opra mai o lama kenzo ni papa diewu jeme so amen ani obi nso abepra no no afekire no akwaya dia be akukuru to obekana no asema kire wo mo netie ni papa diewu nti ono nso ba dia be so dia
mikuma barama se opra me na mikuma abrante ase oboro me na se oboken so otoken so vere empranso a lamak die abaya diosonso ti unisa lamak non so asano eno me oboro so na ade abaya. Amen. Asa kwa wo papa nia. Who said this? Oni bi wo kum nipa mienu. Wo kum barama so pra no, wo kum abrante ese wo boro no. Wo wi no se odumi ke empran so alamak bia ya empran. Amen. Enti ya baba bom ni atiatem ni esua gu asafo awrade so jemeso kasa amen. Esra mfanya kwadro mfemi abro efisa dia hawo nye bi na amen obia ne ne dia obia wa ana ne dia jemeso amen. Asro obia ne ne ja asma me ka meboa so bi ani papa wa ya de abai yan sori nyina we nyan tontom sam kura adia ba ko ehu ni se ebi ana wo yoba na papa anomi bi dan so a ewo ekenema no ba ware ukuru na ukuru no so papa no me kase a cha wo dia no adi ehunu no enka wo papa no me dam so na nka watimnya benya bema wo yenhira jeme so amen no me ni bi baka wo oba ne de o di ase but wasefo ne be yenhira aba people wani wo na wo so dia ebi na aba no asio how adam so no eso seme mintimi obi na ba tweme ne ena de ba ena do ba nka menim ba bia ba how adam so cha misro ji mi film mi ayiro jaba so kasa amen o yebo da ba so how adam so na so tsena na Oja sanu e mo so no ma me na de emfa nyina mu kakra ehia me kwagu mo wa da ba bompa ma wate chame aja ba fara komam ko wana e ba wo de ko so no mu ma aja bra munya no bonini munya no ko na mefro no ma bompa ma wa mate muyo watoka wakwa buruchire ma wo fo me yeri ko ajame Pastor, let's drop the pulpit away. They must say amen. Akwasius why? Kwasius. Kaubra. Kantona bai. Tona kaubra. Oga. Mumesom. Kwasius why? Akwatuntum tentene no.
oni ha peja on sami anu nyina me pa chotie I am fire me mo bom fire na akwasi wusu de bobo so yi wati je me so amen amen de bobo so wati oni pa mon fa mani pa afro original way jo mon peli pa afro fama okay mon som peja on sabe original tamu pa na di oba me se me ponten me di kaka ti me kan je me se ma che tranye ye pa na ma me ko ne nyapa na no me ni di o ma me so na papa so dia ko tija yes who yes aba no dia anu otisku mo so ma gina firi mitiri peja onsa so Okwimi to me ko braba koma me Irado okwimi to me ko Irado okwimi to me ko braba koma me Irado okwimi to me ko braba koma me okwimi to me ko braba koma me Irado sawa mami Ethiopia braba koma me okwimi to me ko braba koma me Irado sawa mami Ethiopia braba koma me
for yes saboni ye nipa onwie ntwada ke efiri sɛ odiewu pagya wo nsa ma me bɛmo abɔmpae sɛ asesabɔ no me sɛ papa diewu wo papa kum nipa wo nana kum nipa ɛna saa asesabɔ ɛne sɛ wɔsɛ ɔbɛbɔ asesa nadeɛ ɔbɛyɛ kuboni owie wɔsɛ onnue ntwa dabi bɛma wokura trumpet fa to ɔna bɛgye mic wei ɛgya fama no mam ɔmo na yɛ mmeranteɛ nkyɛ na abɛwara ahoɔden meɛntwe kakra wate ɛgya nsa ma me kasa Jesus Christ Lamentation 5 mankind Lamentation chapter 5 why say verse 7 was the yana januma ya bone nansu odi ho yana ya so won amumuyɔ ya janum ye bone nsu oni ho bio yana ɛho asotwe ne ho nnome abade abasoa yɛ na pagya wo nsa sɛ woyɛ adwuma ɛnyɛ yie woyɛ biribi a ɛnyɛ yie ɛwɔ baabi a yɛadeɛ bɛyɛ ɛfiri wobɛbɔ nsɛm abɔ mpaeɛ abreki that curses sɛ wo nana bi di awu sɛ wo nana bi di bɔne sɛ wo papa di awu wodeɛ wonnim woamɛtɔ ebi kura n'adwuma yɛ mu wɔkɔgye sikaduro akum nipa wodeɛ woamɛtɔ ebi kura ɔbɔ paa ɛna ayɛ kum wɔ bi wasɛm bi hɔ woamɛtɔ ɛde asesabɔ ɛne deɛ ɔkɔbɔni ɛde abɛto abusua no ɛna saade Udia wontwa ɔtɔwa woyɛ ntɔ woyɛ bibia ɛnyɛ yie pagya wo nsa ma me wo nsa so kasa Jesus Christ David boy Baba yere na besi ɛnɛ gyina yie wobɔ wo nsɛm abɔ mpaeɛ na waka kyerɛ Awurade sɛ awudie bi a wo nana awudie bi a wo papa awudie bi a wo papa awudie bi a wo nana akɔfa bɛkɔmɔ soɔ Awurade mmerɛ ki sane asesɛ
What would you have done?
kyerɛ sɛ nneɛma yɛ basaa oye wonko a woyɛ na ada fam deep wobɛtumi apagyaa na hyɛ atew firi soro fam ɛwɔ deɛ fire Yes. ɛsɛ yiwɔ ne fie wo maame hɔ koraa yi fie hɔ wogyeme so a mɛpɛ amen adeɛ obiara yɛ a ɔyɛ hie no wonko a woyɛ a ɛde wɔhaw brɛ wo aware a ware sɛ sɛ w'ani nye tie ne yie w'ani nye wodi adanseɛ sɛ adwuma koraa yɛse afa wo ne koraa wɔyam da so hyehyɛ wo kɔsɛ yɛbɛtumi yɛyi wo adi atee ne taa pagya wo nsa ma me woyɛ ayɛ asesabɔni woyɛ ayɛ kobɔfoɔ nneɛma nkɔ yɛ woyɛ adwuma nso a ɛnyɛ yɛ pagya wo nsa kasa Jesus Christ break him amen ehia me paa pagya wo nsa ma me wobɛbɔ wo nsɛm abɔ mpae me se ɛhɔ a na megyina nipa kum obi kum nipa ko ɛnome ne bɛtoa wɔ ne ma Ahab ɛma yɛkum Nabot wɔne Isabel wɔgye n'agya padeɛ firi ne nsɛm ebi a meka sɛ wo papa obi agya padeɛ ko bi ne nsɛm ɛnam so saa agya padeɛ no nti wakɔbɔ som so aka mogya ayadeɛ bɛyɛ agu that curses ɛba ne ma so anyɛ kooko a na yɛfuo anyɛ kooko a na yɛ asase anyɛ asase a na yɛ akonnwa wodi ahwɛ efie wagye ama ɔnana papa no ankasa na wɔsi yɛ ne ma musu pagya wo nsa ma me wobɛbɔ nsɛm abɔ mpae sɛ nnome biara apapa ɛnome biara a wo nana akɔfa de aba awurade mmerɛke mfiri waka awurade mmerɛke ma
Jesus Christ. Say no man not watching me. Say no man not watching me. Sabe para me. Sabe para me. I want to shout out. I want to shout out. In the name of Jesus Christ. The person who's when you are Peja on Samana. Who born some vampire? Maybe I make us a do so. What do you say? A be a teacher. Okay. A radical to be a UFO. A be a kidnapper. A radical to be a UFO. Come on, boy, be serious. Some of you are like that. This lady, you are like a parliament. You are like a
sa yame sidna etram ne na de tie o se urade ma no ma sese wo Bisa usama Nika jama mwasa mogu wanu wabele wawa Wani mse Judah Jacob me Judah Ne ba ifre ni Judah no Wane nasi kwa boy jama iwo William Sa jama mwone betna na busu yanu mu Ekoye nene mwama Eyi wade buwasi numu njina Wafa root Kura alisano waya nukwade And then I'm more messy order. So about David, yes, I can mamma be David show. And I'm sure my David could have community. Yes. What did the amateur answer? Daddy, I can mamma by Solomon. Solomon, man, a mass the deal also. The John Sha. Ebi anawo ye ja. Ebi anawo ye ja. Na do so. Na twatch ma. Oba vampire na. Ayu mafri. Yo. Oba vampire na. Applique that cash. Yes, the John Sha mama. Ehia me pa. Ebi awo ye ba ma wa ha adu so. Enye du so pe be du ba so. Because of Jesus Christ. Kinaha, and a yana bonnet. But a radical Anna, or diff ayi. Or Hinibus are, or also brown horses are. The franchise is a gear. Or also, or Cotra Babylon for when you're occupying a baby. What was it? Yes. A lot of Ezekiel said, "You are your men from house with the Bama muscle." Say, you be a Bible of swatch now. Or he be a friend of us. And also, you are Bonnie Radian, Yami person who Kumuno. And who knew Yamasaya, one who was Abraham once. And so, my budget is in your mind, the Bama muscle. John Sa so do papa so and na to abebawa erodi new free Jesus we are jawa ha and abebawa na aba baso a break sadian amen wow sure bra bomu bra wa brigina obo so sa na papa bra when timi spiritual and no okra ni die c'est que me konkan se oboa ha sa mame Allah ye nshira na papa ni Allah ye no me a mame no be sofa sa unjira ni timi penetrate da because on your head uba bra foke ano na baba ya be ma no oba na ba no aya be ma na ayo ba was a Baman Yabi and Ye. Obama and other strike, or Kwana de Kakraba. No man down shore. When you be a okay. Pigeon Sama over Bompire. I break here through muscle. Who break here through muscle. Jamasoka say amen. That's a Jesus Christ. Jesus Christ. Amen. Jesus Christ. That's Obama was starting no one's on the free. Obama Kitwan, I was starting no jobs on the free. Baby, young boy be suffering or P4. C'est P5 or P4. On nous timi koto wi. Anybody said them to true be more. Young boy. Last time I papa dia go me say ja. Na won kwala adrem na artist. Me so for na me stop. Sa na papa tie.
nti me bɛɛ di ɛnyɛ mama na me kura na dina kyɛ me nka wɔso ɔyɛ stɔbɔn ne ntam koraa nam so wahu me fra akwara na de ne gyina baabi kasa kyerɛ na sɛ wɔyɛ bɔdam ɛyɛ sɛ hu abɔdamfoɔ bi a bɛhunu so ɔyɛ ɔbaa wɔyɛ mede hunahuna no na polisifoɔ bi nso baa me wɔ me ma ɔmu kɔ hunahuna no na ne koraa no easy Jaunsa kasa nkwala abobɔ ko sisabɔ ne nam tititi gato ebi aye koke abobɔ da wo kasa hide fire efri father side yase ana busiam pade pana me na endo tawia beye no maame ye to boku Jaunsa ba me yero ho pompa ni bi so wurade so bon nsam aka kyerɛ wurade sɛ wurade yimi mafiri no mi yimi asefo afiri no mi yimi afiri no mi yimi asefo afiri no mi yimi asefo afiri no mi Yesu Kristo di Efra sesabom Meja nimi biara Ebia sesabom Abrama
Abraham. You come to freedom. You come to freedom. In the name of Jesus Christ. Kasame. Français ou beau kasame. Meja numi biara. Ade kubaba. We come to freedom. In the name of Jesus Christ. Kasame. Meja numi biara. Edin kuguroba. Sama yajuma. Sama babra. Sama warrior. Ametimi kwaya ya pabu. Shami do freedom. In the name of Jesus Christ. Kasama. Meje libre biara. Awo dia ti obi biribi. Abisonome. Abamiswa. No way. In the name of Jesus Christ. Mr. Otie, I am pious. That's also my point. Yes. It's now. Okay. Would you miss one? Amen. But I will serve you. I was also secure. I can't say what they say. Some of you can't punch you be main possibility. Secure no. I am Hanso. What I'm sure you are one aje. What you say? Sir. I'm a son of man. About cheers. Jerry. But you cram your community power. The Jawan Sunday farm. Because of Jesus Christ. I am me a question your body. I am me a blessing. Samena, Sama Papa. And I'm quite one. At your baby. And I don't know me. I'm sure. We shall we breaking yes. Ebia no okoji obi yire. Ebia okoji obi yire. Amotae. Ebi kro okoji obi kunu. Ha, wo me koji amanfo kunu. Wo mo ma. Foke. Wo mo ma e bref foke. Enya komo. Yo. Because Obama yeni kunu no. Eka no me asaba ya de abai. E ba mo so. Enya komo. Obrum nu ya. Ye di asam no so odi bem. Okay. Bible nso se nu ya bohunu na emam. Die nyi hunu die. Bible se due boy enye hunu na emam. Ye be die no. Na mo ke wasan saba wakara no. Epemba gusu. Okay. Peja wonsa. Akwabia kabia kire eda bina eda no mafra na se nkomra eda ni di animu ama na ware egu no waka no me asensema wakagu eda no so no Pentecost eda o tetelesta na wo di animu akogu obi aware akatren se pensa ya tuwa warigumu no empower na yira na masoda so no be die ni mo be guna war ana ba ka se
sɛ me Kristo ni ebedi asɛm no mu wadi fo ho Sir. amen yes wonim sɛ sɛ yɛfrɛ nsuo kora bɔɔdu a yɛdi asɛm no ansa na bɛbɛ mu abam yɛdi asɛm no sɛ wode bi mu a ɛnyɛ adwuma da Correct. nti da bia meka kyerɛ m wife sɛ biribia mu di bam wɔyɛ no adeɛ no wodi fo a pene so medi fo asuo ɛnyɛ ɛho akyiri ɛnyɛ ntwe daawere ɛhonam fa mu wobɛdi bam honhom fa mu bɛdi fo na bɛwode bɛsi wo berɛ mu yɛwɔ sa baako wɔ ha ɔyare serious ɔma bɛka no asɛm akyerɛ me awɔ shock wote aseɛ honhom asɛm o odi fo nso ɔno aka no asɛm no ɔka no dɛdɛdɛ bi mu onipa ni odi fo pagya wo nsa kasa Jesus Christ ɛnome biara ɛyɛ mmea na makɔfa soa awurade brɛke firi me so ebi adeɛ yɛkan waa no akɔfa waadeɛ ebi a waa afefa ɛna wokɔfa de abayere w'asefoɔ kɛnkum nipa wonkum nipa Baby. check your life medi ka ka kyerɛ sɛ sɛ ɔnyem na woyi gu a woyɛ wodie waka mmɔgye deep mind deɛ bɛyɛ wo sɛ Jeremia kae ɔsɛ ɛnome nka de ɔsɛnka Awurade afena afiri mmɔgya Jeremia ka de saa nnome no ayɛ deɛ bɛyɛ afo hɔ nso yɛayɛ na maawo dodo wona awowɔ wona abɔ nipa Genesis nyame bɔ nipa na aka wo pagya wo nsa Jesus Christ Nishama brabobwa Niyashimi kahubi Nana ebamiswa Already break him over in the name of Jesus Christ. Yes. Also set free. Also set free. Amen. Peja onsa. Onsa so. The bomba ya mawa. So still. Tianete. Because of Jesus Christ. Anome biara. Anome bra boneso. Ya aboneso. Already put us out. In the name of Jesus Christ. If you know the Yankasi, the Baba Maso, never started wow. If you are Yanka, when you must make a cry, was a free make ready my Kumofo, and this is a body. If you say, my dear, yes. Do you know what you are here? In Tinamendia, so so. Yes. I can't so be a about Tono. And only tattoo I'm renting the boy you know. Yes. The first one will be a mobile, where you curse. Pejaonsa. Me sit tell you, Mama Mempo. Pejaonsa. Because of Jesus Christ. Anome biara. I want me papa so. I want me kuni so. Abami maswa. Already siamo.
Yame papa wa show bremo nkoye bibie ni wa nko adu nsa somu bibie ni ho sa bibie ni ho wa udi adanse asa nyoma nkoye nkoye numi ni duwati ama sore kura wo kojo he asore ni igu odi opa firimu ha do boma Tianyina. Oko anyaglo we abama onko na wo yire na janshira wo so so no abie we ye bibia na ekoso wo ware wo wie no ayaka ni ma kwa na ekoda dinzu na beguso prosperity na beteko edum jano Kase tumi ya udimati Ewa Yesu Kristo Sai Ejanu mami tumia Udimati Ewa Yesu Kristo Sai Jesus Christ. Amen. Amen. Catch on your seminar. Maybe a vampire. Penipa Bakujira and him. Oh, vampire, the man. What catch a rat? A manager no may enter the show. Senator Dio, Papa Dio, a man who be a no man at Amen. Senator Dio, be hoping to be a Quamanasha, a Massabiana no man at already be trouble up for this, already be
Jesus Christ. The battle called Dabre. The Tamaso. Not Trasaman. The suit trust. Jesus. Then you're running Tim. Catch the ratter. So, the program in Korea. No matter the idea so, the affair never dim so, the artist man, the Ediminia, the Asham so, already breaking free my problem, already breaking free my settlement, breaking free my demon. Some gentlemen, and I would be a no man Brahma. Some gentlemen, you will be at the free while I shall so, and I do hold no man Brahma. Some gentlemen, my gentleman Konya, a bushman was here, and I Ediminia, and I do a major fear. To break his sarcasm, already break his sarcasm. Minimum animal sofa, minimum animal bread, minimum animal passes, already who am up. And you're running Casam Slow. And you're running Casam Slow. And you're running Casam Slow. That's a radisa on you, Unianum. When you know Unianum, Unianum bread, Unianum bread, Unianum bread, one more bread. We are be a gentleman in a summer, a radisha, a radisha, a radisha, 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 radi breaking through a muscle, a radi power moon, a radi sunny. You don't know what I know who coach up was from an old what I know didn't pass off from an old already Sanam, Mimianum, already a sofa, Mimianum, Yapasisa, says me, who will be a more, already came, already Timmer, Jimmy Freeman, and Mimimo, a Konya was your already a dear, a bushman of your, already a dear, already Sunny. So I'm trusting you, and you're running Casa. It's only a number and so when you know more your passes, and you may call you, shall be a bit in that. Sabubari wa radin sanu mfrim. Sa atetire wa radin sanu mfrim. Sa demography se radin sanu mo. Already whom a mama bought.
media mahunu sa di me so yeso awurade betimi agime ma na yeye amani konka me mo awurade ma on di on so na brani amani hunu amenamu ankola no so mahunu bi awurade be sraw Besame who so ani abre besame who so opampan edi so firi mo frase se de wa huna no adro kacho awurade so awurade man proso awurade yi firi so awurade man proso awurade jimina jimini anam awurade humi mombo na won chochadate awurade ma pass sacha na dani kuboni awurade humi mombo Brakino ansana da friha asodi ya ni hwafiano na niyama mu bibi na niyama mu atete na fa ahudi aba brakino wa Yesu Kristo bimu o brakia ba braki Bible says so to abatete o sani abasana sani ni atete wi bia Oye juma but no busan 5 million onya mawo oni ba be credit ni trito oni ba be di trito na atia wa da so hai wa wurum o baba ntimi amfana ware ankwa wieye na bia ni wa juma bia ni wa ya o ti bi nkunu mu obo ashara kura wa jai epese obie opagya wonsa pagya wonsa menu ne bie wan fast da mawurade na katre urade se urade so ye mame ameda wase urade udi mame ameda wase urade so jimi free sanchi chiriye no mu sanu menu mu a min kamanu ntumuda uyi mi free sa de so we mu a urade ma shewa no monyam
If I tell you, you may have more china. You may cost step 2.